president says waba and now so no woman in a sempa waba kontino you will understand that I'm a business a flourish when you say government you know that near free private sector be nyuma near farm mebu na wama ye nyuma ni bi na buy so in nyuma no pressure I was no aba from so Oni poka say ono ena kane no atoye tifidu mantama say nadmo ona na ye coordinator oda na no honorable edu eje na nka say echi ena honorable Festus e Japan bumankama ono so na paya no wepie mu e wo fidiem has no ono so ne nsam odi tudwa nyina da ene say near honorable edu eje mbe kan ye ne de ono na kasa back doors nti enya ade o wabeka sensem na kan ye no waka ne ya na so wanka ne ye ne mom enye ne kwan so sanke woso ba na obeka sansem no ede etre afoforo na se yankopon ya adom na memre de ye nim ya NPP fo ebo sante na okokoyi oni akrobetimi anyi franka de ama NPP amayoko no afempi mienu ene aduonu wotwe mu a wonyina besin aka wo ho abom se yefu kromo ade na wonyina ye campaign e de ama se nipa ba akona ono hu nti no omo twa so kakra no se ba ne sa na niema nyina ankoye ne senti no wo mo campaign no mo ye no kasa twitwie ene kasa bia de wo ha beba de wonyi wo ho enfrim se ne be ye beboa no man nchehye ne kan consult mi epeja wo NPP amanyoko mu kache ne say nanka me pese me yi ano bebre for the interest of the party and for the unity na yepe after 2026 31st January unity no me kansem ni bebre because ye nyina ye behia ye ho and now from me Baumia camp no minim say yakoto abana ye baby nti me pese me de bebre be share the canteen on what Adweje said but asemba akope na me yi ano onka hu say ono nso nyamfaso e wo party nti so ogina ba bi na oka party na asema should be measured mpayinfo e ka o asem bi especially regional chairman Benjamin Ama o say wukunu be wudie manantwempena kunu obewu de manantwempena okwa obeba ko MPP no aye bebre amayenyi opposition a yakoyi enye nwanwa yatenam bi muda wo ton wo candidate na koye mpo twa adidi atem wo di blame ni na egu nipa ba akoso a eya na asefem but ye hu ni say ye pure pot the only one am na simeyi ano ye ubisa na question ba ako about Yura Kennedy say odidi matem na no ya na ade your opinion ne kan sem bi say fiashes ne ga your ba papa ben ha me because adwuma ye pon politics ye nyina yemfa ebu ma ye ma awoyen menjini se sebe ese ye ma ya no etra to the extent say ye kase oba papa ben bi na amananso wa wasia fasa kwen so ede atu edwasep obesre NPP delegate yankopon ya adoma memre de yenim ye no ye 31st January 2026 ye mu no wakwa akoto aba no yi franka tuni no wo de ato delegate ni nyina da enim se obesre wonada wakwa akoto aba yi want to enfema Dr. Alhaji Mahamud Bawumia sanseb ono wo nyina so ahodo bebre a ono ohun ni se omoto aba no de ma Dr. Alhaji Mahamud Bawumia edin so asopa ebebre o man Ghana na ne nyina so ni bi digitalization se yemfa befo emfa enye niam ahodo de ene ye Dr. Alhaji Mahamud Bawumia wakwadre wo mu paaye odin semsie yi ho amanyoku obia na obejoin ya ode twene wakoma ne nsusu ye bi na bejoin amanyoku Yura Mahmoud Bawumia na nado danko akufuado efano ne se ne running mate 2007-2008 amo running elections obu kese pa ma party some party no kremu odum constituency wabamu 9 times onim fompa my way party ni mo I think say they will feel comfortable around Mahmoud Bawumia because onye obi a oyekikake na bi kwa kansem che na ne buafu there bi adinti ne yento abama Yura no he has paid his dues some party adumra as a party so yeden e hyenanimu ade ba ko abme magina ne campaign mu pa ne ade a ye friend no the hope and inclusion amaye mo a ye free sehi free nzema ye free the so called minority within the Akan group hope so wo bra ye ewo yamanyoku ni mo emfa ho ba bi a wo free mira ofri wale constituency ni mo ye mamprosi very minute tribe wabo ne bra ye wo ye party
ahye nanimunyam pen aye besa ahye nanimunyam nti me buma kama meti hei me hu ni se papa na ma me hope and zeal say me ye adwuma more na next time na ye include me in case say dachi bimpo presidency ne ye makono se meko ho a ye nka se buma ufiri sehwi nti wo de wo papa no mo enya omo na ye dombu ene dankwa ene buzia mo nti wonka ho tade no pote de ntia me gina mu pa loyalty to the party. Onipa waka say eye honorable Festus Japan bumankama wa fimpimi no ene aduonu ennan mu no na ohwe nim sanka se hwe so abato mpese so ade hye benya no mwarehemu na wato abana mana twa kase bone so ha liberty ya do kunum bienu na chiri po anso kasa video so ana wasugusi ya wutie Facebook no my liberty fm my na with liberty fm aso ya beje bre na ya kenkan nyina dovromu a opanipa ya ukọ bibiani anwa so be kwai mansini ya wo atoya tv bantemu a eni bp osono kokroko abanyoku no emu no wono ene chotofo edi ema wonum ayo reference say Joseph Halifax Amanda wono ena kasa ede ensem atudwa na nenkasa ya wode atudwa nyina ene say okasa ede atu adihye ya wono NBP amanyoku ma chi ayede atu ayedefo ya wo memede da ye die ni muyi opepom nu ene adunu enwatwe abatu no mu no woka che wonom say kwa wonom ekoi no wonom enko na ve wonom enyi onipa ya obetumi aba beboa wonom ama wonom atimi apre aja benwa no na ve nkunudie atimi abade ama wonom na wonen kasem no ochim say empani say ye pe obi ede na akwa bedi akwa wa na hwan na akwa akofa no yewra Kennedy akompreko Kennedy Japan yewre wabɔ no body ye papa ohwe ne ne den ene se ne wo ya oyobi asende Ghana de se to aba ede manwa enya de se obehwe amakata asese proye dwurim die kankan atimi akoso ne se nti mpuntuo awodo so befa ne ntampa afre wase asi anyene ne atu anyene fo se ane memene da ye edi animu yi se okọ na afi kwa akoto aba no a na wahwa na watu ama yewra Kennedy akompreko Japan dom bebrebe a wo oman mu fitafo teacherfo nurses farmers any market women obi biara se mo fa Kennedy Japan bra enti ye ko ne yekoye de otherwise akoye se amanfo nyina de omo nyina akyere nkran ne ye de yese ye ko wa ti yesrom 31st January 2026 ya ye Saturday all delegates mama ye nyina yenhwe oman ne kanko yenwene ya ye ho yenwene ya future yenwene ya mafdachi ne ntoa abama Kennedy ohene Japan omo nyina asefata o obi asefata so eso tu franka ba ne kura wo mu ni se ye wo franka tuni ene ye wo de odi ade emribu etwa mu no na akonwa si ho but obi se ye ma no sia abra ye pe akonwa nti ye pe obi obedi tumi ama yen enye franka tufu obego obane nam na yenyina ya sade ye betumi asabi but at the end of the day the end product ne say enoma bebre wiemu kasa enoma kasa enipa kasa wiemu mpadane nti menuanom delegate kotodwa gu form. We cannot divide ourselves on this course. We can only be united and give Yewra Kennedy Ohene Japan 100% come 31st January 2026. Na embaria gatwo se sinia wieye ene ebe hu chale na yewra wone nsem no kasa echeche mu ye papa ye mfanto ho awodo se wiase no sane ye kan no medical nkura bu bebi dia to odi ache se ne bedi akonde ne din kura ne honam se enti sa owe mpanifo awodo makomako enum ya yewra munyafo Kennedy akompreko Japan wo kan wo bi na yewra engineer Kwame na je Japan eka ho sanso ena yewra onmunyafo Dr. Alhaji Mahmud Bawumia Ghana mampeni dada na bedi akire eno no sanso ena Ghana man ya yewumi kane no openi ya na ohwe enwumasua so ede ema yewra ogina mu dendende nenso ni nyina muo no se wodi mpanifo eto nsane ania utimu se ba ko mu edu papa na ni mu edu Ghana fo gina hwe nanim kwan no yewra Kennedy akompreko Japan eno so o kire nsem awodu mu se de kire tienya ka se we delegate na asem kase na so the word delegate kire se ya suma wo kedom nyina na ese ye kokoya ade yi ene ye hu se no o ko gina ya namu na ko di dwuma fama ye enti ekọ na ye ekọ no ye gina ye peso na mom se ye gina
ɔman ne pɛ ɛne majority of the MPP people na ɛno na yɛde rekɔ ɔman no nyinaa bɛsɛn yɛ kom ɔman no ɛhwɛ yɛn enti asodie kɛseɛ paa na ɛda yɛn kom mu yɛn delegates asisi ɛkɔto aba 31st January enti yɛbɛsrɛ sɛ yɛdi ɔman no hwambɔ sɛ yɛdi party no hwambɔ a daakye yɛde yɛn nsa bɛhyɛ yɛn num na yɛbɛka mogya bɛba yɛnte sɛ ebia yɛka yɛn nsa mɛma yɛntena hɔ ne yɛnni party mpanimfoɔ bi akyi a because of their position they want to maintain the status quo ɔmo pɛ sɛ sɛbi yɛwura bawumia da kɔ so tena hɔ empo sɛ yɛama power koraa they will still occupy their position babisa ho sɛ so Liberty FM position Liberty FM position ɔmenya biribi ɛde ahwɛ ɔmo ho na wo delegate na wo hɔ no ɛne ɔman no na yɛkɔ ne sɛ ɔman na du baabi a yɛhia obi a ɔde revival ɛde bɛba ɔman no mu ɔde nkenyan ɔde bɛba ɔman no mu ɔde discipline ɔde bɛba ɔman no mu ɔde mpuntuo ɛde bɛba ɔman no mu na wahwɛ pie nyinaa in line mehu sɛ Ghana belongs to all of us and yɛn nyinaa ɛsɛ yɛyɛ yɛasɛdeɛ na ɔman no tumpɔn and that person is no other person than Yewura Kennedy Ohene Japan. Eti mpani sisi ni awieye ene ebe hunu kyale sɛ aba no ebe kɔsoro ebe ba fam anase mfimfiri ene eba memene da ye die ni mu no ɛno ene be maye hu poten enipa ya yeto aba ede amano na mpacho ene ya wote ye sɛ wode nsemi etu edwai oyopani ya ukɔ bibia ni anwea so be kwai mantin na akɔgyina mu ene pipi ɔsono kokroko amanyuko ni din mu a ɔno ene twerɛtwerɛfoɔ ede ema wɔnom eye Ora Joseph Halifax Amanda and wote ne nka se ode ensemi atu edwaye ma yanto akase no eso emfa ema wo dia kasa bi wo ho se yeto aba ne yeyi se wo na brabe ye kandifu a na che se enwuma hodo bebe na abegu so na eno koba ne sa timemufo nyina ehwe anim se empuntunwuma esefata wo mu no wo be de bema wo mu no nam so bi ama be na musi ne ojema de hye no mo se hwiyo so about one person's honorable Dominic Jesse wakasa wode atu edwa esi ano wo hwiyo so ekodwuna se a wo be di line so saa traffic ese wo nya baby ampo na wafa honorable de atu edwa se omo egun hihye mapaso a saa traffic na yetimi chi na nipa nya baby mfa ne nansi ni nyina da no kaase etimu bo peso se ya ose obehwe no watoto ne ma nyina ye amasa se kaase eche wo honom na omu nyina etimi afi ho no wase ahye se afi weye mu ye be se ya traffic light ewo se hwiyo so mansin emu na ne nkasa ye mu no wahye timemfu enkanka ne se hwiyo so abato mpesuo so ade hye nyina da wahye ye mbo se empuntunyuma esafata yende yensa ebeka afa nsumpuntunyuma hodo na wo ye no afempi mienu ne aduonu mu a wanwe ne nyina da no obeto ne nyina so afie mu awie ne nyina sane ebe ye beboa na yeno pomuden ene suku adan yankoda betina mu agye nkyerɛkyerɛ nyina da no watimi awie ede amaye honorable Dominic Jesse Abamu no show we did the because oba what's of say you also don't say no regional capital the problem na for this here pa traffic congestion idea how na the bypass no we do na so no idea dey akoma so between one na ya you so no you na extra traffic on the traffic license so idea is akoma so a be sure say and so e be mu abuama traffic congestion we ye fi hono afi yes immediately no say o 2025 no e be say your legacy project you so back house na say the blog no so e be so I ya boso yet traffic different na abeso ya mafo your education sector abodium de age in classroom the one na legacy project and so better aso na aye at himself no so we be ekonomi ma ebi wo ho e better aso na aye honorable amana so wasia fasa kwanya iso ede atu edwase wa fimpimienu ene aduonu enu mu no omo ede Koko City experience eba ye aye no omode eka se we piemo se hwiyo so anase atoye tifido mantama na chese ye adwuma kese ye wo ha ye kuayo na eba ne kuayo so da ne Koko untimi enyi ye ensi nchen ense na nyina ye ka ye ho ebo mu ema wo pao Koko City experience hontma fefefe ema ne ba be ye kra be hwe ne sapepepe e na fi we ye mu so no omudi biem ebeba na omo ka chetimemfo nyina
nyina da sese ne yesi buaye e ma Koko City experience ne esi eye kama sa pepepe e na yen yesan se ye nyabo sehwidi a na chese ha akwakoye koko ye kwia no eno e na de ye ekwa echi pa ye no so no de nsem sei e kan ho but you need to be fair. I never found the manager when I say, in that come by I from the Koko City experience. Namia Doma, you need to say, you shouldn't see the cabo. Now, the chance of Koko City is somebody you not just a year so. Sure, GTA, Ghana Tourism Authority. If you know, or maybe you may be, but the Koko City experience here, the Bakwa, or Mankasa, Bohondo, a chain Yankasa, idea. Just a idea, even a cabo man, written up a jack. I am an IFA, tons of years so. I know what's the best. I feel so, you so I am. In the Honda going to one among the employees a year. So it's a Koko idea in a share the Munyam at 20. Koko be an Akan sales you, young says if you day Koko, and 20 or start on some other material says, every means on the one among Naya Honda with her. Na ne krokro mu no honorable mananso wa wasia fasa kwan so e de adesrede atotimemfo nyina da enim wono wo se hwe so abatom peso so se wo mu de wona fam de bi a wo yo no oyo ne senti no timemfo e yenso ye ya fam de se na be ye nyina be kan ye ho abom na mpuntunyum se fata ye hwe enim no yense timi aka eno so no de nsem sei etwa to na mesfa kwenye so na masire nyina ya fa kuma pa ne adwempa enkambom so de ya 2025 ye na be mi sambe yi na da so won kwane won ho na ya kambom ye ma ne ye fe na be disabe no nye de a chance on fam mo nyina ya ho na 2026 yi na hwehwe e be se hu emmo mu sa kwan so fam mo nyina ya pon de bi ato won hwehwe egu apon so ye ya pon mu de obi anya na fam de fam mo na say yo so enfam so mapansan from abuni dia epopem asan so kujina Open the Saturday Chrome, a start from Kujana, Lukula, na yen come na say yes when ni power ka say abana senior wajema de shan mo mo say hwe so abaton versus honorable Dominic Jesse ma yantwa kasiana so liberty adokrum gedu na chiri ponson kasa fidie eso eni Facebook no my liberty fm pa choba bibia wo bia wutie ye no nsam awodo ya kekani nyina dem ewo sanso na ye koso video mu nyina no kwa obenya bi ahwe mfoni awodo ene yakeka nyina de nyina agu onto kwa bo my liberty fm sabepe na etie na yenko ma na nsam mu nkomo boba ko ya beto o my god mu nyina ne se ekamia kwa yese nde ukogina asengina bia bigina station mechire station na o pehyen na wo de akoba bia edom no abo apeso na so hyen ye befa wo makono ekamia kwa yese anu aye di ye papa ni nyina no so fakese enso gina nkana pumpuni mantem na hyen kura no sa wiyo so mensin so eduru ba bia na kwa yesa enu ada yise ya na eye edwada yise ukogina mba bi na sa o pehyen de akoba bia na akoye keberse dendende sa na eno nam so emampanifo ede hye egwa kwan mu ba ko bi so kura be kan woni se wase wo mefa wo dia ba bia mede wo kɔ ne age 5 cedi so boa mede 20 cedi na je se adoba fo dodo no wonom ebu ade hye kom papa enam so mampanifo aye hye ya ahyenkafo wodo bi no ho a empanifo gu so echeche wonom de asotwea wodo ye sefata ede ma hu ne senti panipa ya wono ne amansan di ngita ho ede ma National Concerned Drivers Association akasa na owei akasa na ne nsem ya okan nyina ene se sana montro ya wo hwe empanifo wonom etu akwaniasa ne adwembone ye wo Ghana fo bi ntirimo a wonom afa kwan bi so pese oje Ghana fo esika buduo edie no ye papa ye ntwe wo maso esanse ne kwan so no owura David Agbado ene nsem twerefo ebonkomo na ye ntie ne nsem no bi Menia J the national security ya ho pa esan se Ghana ye ya kutwa esebia enye a eni fi twakra se obehwe aya ya hyase enra yenso ye koche cars baako nsia ewo amasama insawom kwan ne so omo ye the same thing nie yen adoafo ye sisi no se yamfa ye ne nsifom ne ye ntu ase a daachi bi ye ma omko school omo enom beba benya ye mukro e dia befia maye eni nti saade ye national security for aye no yen de ye bi mu ye ni sopa ana ye ni
gye ho sɛ ɔmbɛtɔ akɔso ayɛ because yɛne Ghana fo nyinaa akɔ apam sɛ fango every kɔsoro a yɛnto ahyɛntiadeɛ mu sɛ fango te ba fam a yɛnte ahyɛntiadeɛ so mene wo ka sɛ akamfo wɔ baabi ɔmo bu sɛ wanyɛ hwee ama wase a yɛmbɔ no korɔ no sɛ fango aba fam ne yɛnte lɔre fɛ so a apo na ɛwɔ sɛ ɛkɔbɔ yɛn nua no mu ana ɛne nti deɛ national security foɔ ne yɛ deɛ yɛn bi mu yɛtu kyɛma wɔm na anu akyi ana wo wura yi ne nsɛm mu no wɔde ɛto dwa kyɛm sɛ ɔman na yɛwɔ mu no ɛkame akɔyɛ sɛ enipa binom tumi fa mbra ɛde hyɛ wɔn mo nsɛm ɛyɛ nea wɔn ankasa pɛ ɛbɛyɛ dɛn na wohyɛ nkani watumi atena ase aka sɛ na aban ate fango so anaasɛ aban ɛnte fango so enti wo a wopɛ mu no wode sika ato so de abɛto Ghanafoɔ kom na Ghana no a yɛwɔ mu no obi atumi fa ne mmara hyɛ ne nsɛm sɛ ɛne ɛsɛ nka ɛnyɛ o enti wakasa de atia sɛ saa suman no ne yɛyɛ a ɛkɔ so wɔ mayi mu ɛwɔ ahyɛnkafoɔ mafam boɔ no ɛnyɛ ade pa enti Ghanafoɔ nyinaa yɛnka bom na yɛnsɔre ntia yɛnti a obiara fa ahondeɛ so ɛwɔ kwan biara so yɛn yɛdwuma a yɛyɛ no yɛde kwansi anaa miles ɛna yɛde charge ɛna yɛde distance ɛna yɛde charge nti sɛ adeɛ san distance no ayɛ tenten ana is it not the same distance nti ade nti na yɛn deɛ yɛkɔto mu yɛn yɛwɔ nhyehyɛeɛ a ɛbata ho ade nti na plane boɔ sɛ eduru festive seasons a amanfoɔ etu kwan ɛkɔ amanɔne anaa ɛkɔdi afahyeɛ no yɛnto plane sika mu na bibi ɛda no ɛnoa na ɛda na lɔre fɛ nko a ɛna yɛn adarafo yɛyɛ sadeɛ no adeɛ wei ba bɛsi no sɛ wohwɛ ntoa a ɔmobɔ fie mienu atwa mu a ɔmopere ɔmampanyi nkonnwa no obiara de nhyehyɛeɛ gu akwan so wura John Dramani mu ama sɛ ɔbɛyɛ 24 hour economy ɛno na me feel sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛni kɔ hɔ a ɛbɛboa de nti na meka saa asɛm yi yɛwɔ only 2 patterns of work ɛyɛ traditional work yi a yɛhyɛ aseɛ from 6 na yɛn nyinaa yɛkɔgu adwuma mu 8 o'clock ɛbɔ 4 a ne yɛasa pɔn ne yɛasa aba no ɛne na ɛde saa adeɛ wei ba bɛ sɛ adwuma biara rane shift edwamu mpo rane shift a yɛnim sɛ yɛkɔ 8 o'clock 10 o'clock rebekwa konya bibi atoa sa mad rush in morning and mad rush in evening esubetwa ama yenkohu je yehu yi na ne krokro mu owura David Agbado ede to dwa kire mu se ele se wo bisa achenkafo no se ede enti na mo ankasa mo afatumi ne de ahye mo nsam etoto ahyentiade mu a wonom kirim se ne wohwa se ne de ma esi kwa aba no de betu dwa kirim se ne ma watete so nenso ne wo adwaman so ente saa okoto aduane enye saa ne te enu achinzo wonom gem say omo aprapra de ne poto kasa in friends spare pass ya wonom de djuma no ne bo no se ehwiri kosoro eni na sa ne manyina guso koso aban ohwa ni mu se ye nte petro so enu gem se ni nyina achi no 2 minute crash enkafo mene wo ka sɛ yɛkɔto ahyɛntuadeɛ mu anaa yɛkɔte ahyɛntiaboɔ so a ɛyɛ nneɛma baako num ɛna yɛhwɛ ebi ne car ne boɔ sɛ car boɔ ɛnhyɛ da mba fɔm bebree saa but in average no a stabilize fango boɔ deɛ aba fɔm a koduru point a nka fango nko a so ne yɛgyina ka sɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛte lɔre pɛ so saa nso na lubricant ɛno nso yɛ fango no akɔ a ne bia ɛno no ɛda agyina beebi a ɛgyina no best spare parts afro apata nti saa deɛ wei ɛna ama nteso no akonkɔn hɔ sɛ nteso akonkɔn hɔ a ɛno nkyerɛ sɛ yɛn nuanom ahyɛnkafo bi mu yɛde mmara ɛhyɛ yɛn nsɛm ɛbɔ yɛn nuanom apo ɔmo gyina so bebree na gyina abosokanfoɔ ɛne adetɔnfoɔ mmaa yɛne ɔmo wɔ station no so ebi sɛ eburoboɔ ate aba fam a to extend sɛ nkadɔkono sɛ ɔsɛ tɔ no 5 series ne 3 series yɛda so tɔ no 7 series ɛne ɛne ya woti yɛ pɛnipa yɛ ɔne amansan de gita ho Edma National Concerned Drivers Association ana wote ne nka owura David Agbado ana wote ne kai yenko wie kase no ewo buno mantam no emu ne nyina mu wodoma ahinkro na dum jadwuma yeku omo ho e de aba bonte abeto edwa said wa fimpimie no ene aduonu enum no jahyehyia hodo a ekɔso e ho no na kyese dodo na egina cylinder anase gas ahodo eyusu no ye fiefie mu na afensu no obi wo ho a wo yusu waya onim se waya na asɛ panso no no ankasa besiesie na wa yusu so we mu nyina ka ho bi ena maja hehia ahodo ebu so ewo oman wo mo empesua so ho na Domain Crow Fire Command DO3 units adwa se wan kasa ye mu no na wade etu edwa se wa fimpimie no ene aduonu enum no omo bre pa yie ene na challenges ahodo hawa ahodo na omo famu de na bebre na nso no omutimi eye adwuma de som Domain Crow
wato so aka say omo haw no de bebre na wo ho nanso ne ha wo mo kese pa ye fire tender na ye eja hye ya na omo de akoso omo de kwakoye adwuma no kakra bi na asai kakra bi na ye sei nti omo e de adesede ato abonten omo hwe anim say omo benya emoa afiri DO3 Eunice Ajua se wankasa ye mu no de nsem se ye to dwa 2025 FAC challenges bebre treating me overcome a lot of them. Most of the fires now in 2025 on air domestic fires. Ohwemu adodo na other gas and I say 40 electrical installations and a de sa we ne buy. Nyame andom yetimi overcome ye kun hu de ekoso sa time bia na ye fire we are ye investigation ehwe de ekoso fire no for education say be going forward na sa nyama no intimi en repeat e ma jahye enkoso enti ye dia hwe nso ye fight these things your challenges ye tender no as a small time na problem aba ho na ye na aba ho sesi ya for more than a month now tender na out of commissioner enti enye adwuma and ye hwe ba bia ye wurai ye hamatan de we are whether mu say ayewe na ye nhwehwe kakra e wo ho because ye ni kwan a eja efa so etoto mmea ya senyame ahomafie na se bibisa esi wodoma ha e be ha adwen ye pa I say the biggest challenge ye tender no na metumi aka say bia cylinders na as gas na mo import from Cote d'Ivoire e ba be discharge no and so another challenge fire service ye struggle to fight on poka say ni dino DO3 Eunice Ajua se wakopie mu e wodoma hikrom a dum jadwuma yekuo na ka che no no e no yo panyipa woda wona no no de afempimienu ni aduonu enum no womu eye womu resource no ni aba bonten e no de aba betu dwa no nti e besre wo fie na o wire say ya perfofro go gas ni semfensi bebi e ho hye tese ya no pebrem ne ya hye no wanhwe na eja koto bebi a ene wo be hye ni efiewura ni fie nyina tade sede ne de etu manim se obeye bibia fa pi abonten se ne be ya mframa e betimi afa cylinder no ho wi a fakosi odikosi won so a make sure say bia odikosi no heat ni ho bebre se ne be ya nkofa wo haw ene wo ye ne bia emba Kasiana si ade se beda mo asese mo je bre na afi mutie kase no eno achi kase bo dem aboafo nyina no ye de aseda edi ema wonum se oboa ye nso ye mu boa ye ma ye de nsemi nyina agu nkrata so ebe kenkan nyina ema wo ye de aseda ema openi ye friend se ADB na dawro ma Facebook no nya bi hwe ya na na dawro ma ye da na se ye papa akenkan fo ya wote ye nka ena nwumri eyemme Osomafo Kwame Owusu ti kesiye KOT mene Ohemaa efia befi Yes, me na me ka se fi new doma me pa cho ha menya bia no